tumi ene adom nyina ya wodia so ni monyam e kan fudin ewu amu ade ewade ye da wase bre se enen so aka onkofo aboa no na obetu yefo na bakasa kire yen ademra ya hie mo nso ija ya akoma ene ye kire nyina se wonsa besiesie se de wasam na tie pepe kida wase odom kasie ni nti amen. Yede Nyankopɔn edi ase bebre sɛ Nyankopɔn so ayi nyina ya adom na bi hie mo pɛpɛ sɛ yebeti Nyankopɔn asɛm binim sɛ Nyankopɔn asɛm a ɛbɛyi ɛbɛboa wo bia ndu bia momɔden na onsiesie n'akoma sɛ deɛ ɛbɛyɛ a asɛn betumi atɔ yɛ akoma so na afei yɛtumi anya nhyira bia ɛfa wo Nyankopɔn asɛm ho na ɛfa sɛ yɛ nyina yɛhwɛ Awurade kwae na ibi nyina yenda so nyina kugina ne maye no so nintino ami se edume bi a ne behia se itimi etie ne maye no ho asem na be edume be no so a na ewi asi ne bi e koso no so no abe so itimi hu itimi etie ho asem se de be ya yemfoma o Awurade anim enti ami se ene no e ben se e kasa akafa how to understand the Bible science so do bitimi ate Bible nsanchen ya asie and say any idea ambassador ni nyina atimi isuso ho say de ebi a obesi atre Bible na nsanchanye ase and say Bible mo no adifo na dikai alema nsanchanye bebre e Bible mo titu de fa Awurade ne maye no ho ba obebe wi ase obu wi ase fo nyina tan da Awurade de beba obeba enema bi a ebedi Awurade anim ni na and say se fa ye Bible no a ebetre sa na mani nyina na ade ba ko ambe se di kai eti ase ne se adifo ensam na ikura Bible no mu adifo ensam o kan no na ma Bible no Bible a te se itimi eboye ma itimi esum Nyankopɔn bisa na kire ye emre hoduo mu ensam na dai wo Nyankopɔn adie no da nchen so a adifo ensam kuru ya na kura wiase mu kanesa nka wiase na nka se da and so deep one and no and some kind of na ama ewiasi and that's why you nim said you na you no na dito so no dia ama teze wo Nyankopɔn enyam maaye ana teze so no dia ebia akɔre se unyam pie nyina dia se ne kwa nyina kugina adifo na nsam so ɔmo nsam na ɔmo ka enu anti na ma no nyam maaye na bi enu na dia Awurade bɛba adifo na nsam no a ayen san dia bi ɔmo ka ho nsam nyina no ene di Awurade ebeba tie pe di Awurade beba dia ene adifo na nsam na di Awurade beba na nna bese bi ani na nso itimi ehwe mu na Onyankopɔn asam ene da Onyankopɔn sanjanya nso adie ene sanjanya amene mo ka ho asem die mene mo ka ko sanjanya wonam so betimi ehunu bibie na ebi akwambe so no wadi ate bibie asie na ni na no ene matu din se do besi ehunu se do besi ate Bible sanjanya asie and then so that be last week maybe you see amusua sapwa ibetime di ate Matthew 24 and 25 was the key to understand Matthew 24 and 25 and also the other side and at the same time you with the Bible and something na kwanya obefa so a wobeti ase na e bia kwambe so no watimi ehunu e bia omre ani emu asem na so yetimi ase ya won so atimi ahwe Awurade ema ye no kwan enkom se enye wo nyini edia ede ma akwani kan dia se ne se enkomese no enye wo mo nyini edia Awurade ma ye no wonsa ntani enye wo mo nyini ne dia na eye wo mo ehwe na kwan no dia ba Awurade ebe zantani bi isi bia wo wiase we bia wo de ma ye bia no enye wo mo kwambe so no wo mo nyini edia na eye didifo dia zantani Awurade ma ye no wonsa ye bia no eye ye ndia na no kwanse mi ana eden zantani ma onipa sade onam so betimi ahunu bibie ensanjani die nti ya na etade ma etade ma ne sase de be ya nipa na mo betimi ahunu bibi ana adare to nipa e wo bibi ena se de ko honam famu a se ya ne pe bi road science o mo mata de ka ena ma kwan so no em se kwan so no ya na bu se ya ye ensanjani me brenu a se kwan no ene kwan no mu wan ti asia o fo tesa nipa fu bebre na nipa bu yani egu niema so na ebi won abe na bibi si wo ne bi bibi na ya na ntwe bi da ho etena se ahona na ntwe efam
ti ɛsɛ bi ɛsan bɔ bi so tutu wɔ pa na akasa kyerɛw na akyerɛ deɛ wɔsan woyɛ baabi wɔ abɛbrɛ bi a yɛatwene hɔ biribi ne akyerɛ agu bi so 50 kyerɛ bɛtumi a ɛnsɛ wokɔ mɔɔdan bi a stomita na wokɔ mɔɔdan bi a 50 ebi wɔ nso abɛbi a yɛhwɛ ni atwam na afei bɛtumi akɔ dodoɔ bi a ɔyɛ dɛ bɛyɛ wopɛ ne na akɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ bi a wonam so bɛhunu ɛkwan no emu asɛm baabi wɔ ne yɛ mpake na ne yɛayɛ nsɛnkyerɛnneɛ bi wɔ hɔ ne nti yɛfɛ no road science ɛsɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ a ɛkyerɛ ɔkwan no emu asɛm nti saa na tiɛ saa na ɛne da nkyɛn nso yɛwɔ traffic light anaasɛ traffic signs ɛno nso wɔ hɔ sɛ mo a yɛ twa mu kuma se a ne kuro bebree mu a mɔkɔ ha mo nsɛ na nkanea bi bɔbɔ hɔ sɛ nkanea no sɛ wo a wo pɛsie no sɛ ɛsɔ kɔkɔɔ ma wa red light ɛsɔ no ma wo deɛ a ɛkyerɛ sɛ gyina kaa no gyina mfa nkɔ nti deɛ ɛbɛsɔ green ama no nso no ɔyɛ na wɔso wɔ korɔ nnipa nso wɔ mo deɛ the same thing ɛno sɛ nnipa no ahunu ne nsa nsɛnneɛ no yɛde ma no no paa ɔbɛfom na ani so wɔ korɔ ɛwɔ so wɔgyina ɛwɔ so wɔ kɔ a ne wɔkɔ na ne nyinaa nsa nsɛnneɛ na ɛbɛkyerɛ wowɔ ne sɛ woahunu nsa nsɛnneɛ no deɛ aba all means ɛneɛ wobɛdie wo sɛsi a nti ɛneɛ ɛma adɔmafoɔ tumi hunu ɛkwan so sɛ wɔba kristoso mu nso a yɛwɔ nsɛnkyerɛnneɛ bebree no a hɔ ɛm saa taa no sɛ wiase abrabɔ mu koraa nsɛnkyerɛnneɛ taa ne nipa de kasa wobɛsɛ nipa hu biribi wotumi bɔ ne kyerɛ obi wotumi de wo nsa yɛ biribi kyerɛ obi sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛhunu biribie mɛkae sɛ naano mɛkɔsra god ame na mene sɔfo si ma na yɛ kɔnti ne yɛ sɛ mɛkɔ hɔ aba nti mɛkɔ na mɛba ne nsa ma ne fie o ne mu no wobɛhu ana sɛ mɛbɔ abɛn mobɔ kaa no abɛn nti mebɔ abɛn pa a ɔhu sɛ mɛkɔ nti abɛn de obi bɛtumi atere ba da ɔne ɔbɛhu deɛ nti a mebɔɔ saa abɛn akɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ yɛ dɛ bɛyɛ ama no sɛ ɛde nsɛnkyerɛnneɛ ma nipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu biribie anaa bi obɛtumi ate biribi aseɛ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛte bible nsɛnkyerɛnneɛ ase no ɛna na mɛsɛ menam ɔka ho asɛm nti wei nyinaa yɛ mfatomɔ bi a ɛfɛ sɛ mede ma mɔ na ɛne sɛ ade baako a wɔsɛ di kan ɛhu no yie sɛ awurade ma yɛ no ɛgyinagyina nsɛnkyerɛnneɛ so awurade ba a ɔbɛbɛ wiase nyinaa bɛbu wiase apɛ nyinaa no ɛgyina nsɛnkyerɛnneɛ so ɛnti sɛ nyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ntumi hu sɛ awurade ba ɛnyɛ deɛ bi ɛbɛtumi ɛhu sɛ awurade wɔ ba ne ma ɛnsan bi nsɛnkyerɛnneɛ bi na ɛbɛtumi ɛhu sɛ awurade ebi a ne ma yɛ no wadu ɛna pɛ awurade ma yɛ no nsɛnkyerɛnneɛ no nso no da akɔyɛ sɛ ɔde akɔnɛte yɛn nkwagyeɛ te sɛ ɛfra yɛn nkwagyeɛ yɛn sa abeesin titiri yɛn yɛbɛso nyankopɔn ho akɔfim tam no awurade bɛba no wɔde saa nsɛnkyerɛnneɛ no akɔyɛ sɛ wɔde afra yɛn nkwagyeɛ ɛde akɔnɛte ɛni sɛ ɛkɔmɛ so no ɛwɔ sɛ ogyidi ne biara tumi hunu saa nsɛnkyerɛnneɛ no wɔn a wɔn nsɛnkyerɛnneɛ a wɔbɛyera awurade ma yɛ ho nsɛnkyerɛnneɛ no ɛda adi na wɔn ahunu biara na wɔn nyinaa bɛyera awurade ba bɛfu wɔn nyinaa mu enika asɔrefoɔ ne akristofoɔ nyinaa deɛ kɛyɛ awurade kɔ ayɛ deɛ adeɛ baako a wɔsɛ yɛtumi twe ade ne si so kɛseɛ ɛne onyankopɔn nsɛnkyerɛnneɛ a wɔde ama yɛn ɛne deɛ wɔse yɛyɛ ɛne ne adeɛ a ɛnɛ mbɛ sɛ bi a yɛkɔ mu wɔn ahunu wɔn nsɛnkyerɛnneɛ a yɛse deɛ di wɔn bɛyɛ dɛ bɛyɛ wobɛfeele yɛma wɔn saa ne wɔn ahunu a sɛ wobɛfeele deɛ nti ɛde saa ne ma awoɔ no ne wɔn sɛ wɔn hunu deɛ a wɔn mɔtumi apaase ama na yɛ yie ebi a yɛsi yɛ na obi fansa bi anka fansa bi yɛ firifie ba ne yɛma mo nsɛnkyerɛnneɛ bi so obɛgyina hɔ ɛni sɛ wɔteɛ mo pa a mo nyinaa mo nsɔre bɛhyia bi a ɔsɔfoɔ na ɔba no kwae a mo a mo nsɛnkyerɛnneɛ a mo mpɔm nipa ne teɛ mo sɛ wɔpɔ na wɔn sɛ afei nsɛnkyerɛnneɛ bi ma yɛ na afei nyinaa de mirika ne yɛkɔkɔhyia deɛ ɔba no kwae nti yɛn ho ne yɛ nsɛnkyerɛnneɛ a by all means yɛbɛfɔm nti awurade ma yɛ no gyina nsɛnkyerɛnneɛ so na ɛsɛ mɛba sɛ yɛbɛkɔ bible mu kakra na yɛtumi ahwehwɛ nneɛma bi na yɛtumi aboa yɛ mɛsɛ yɛkɔ apamdɔdɛ mu na yɛbie mu ani wɔ nneɛma bi na afei yɛde kɔ apamoforo mu na afei nyankopɔn nam so ɛtumi siesie yɛbɛdi kan akenkan yɛ bible no ɛwɔ samuel nwoma a yɛdi kan yɛtu a ɛyɛ nkɔn anihyɛmu 29 hɔ ɛne sɛ ɛyɛ berɛ a na sɔl ɔpapa mfunumu ayera ɛna sɔl ɛne n'abɔfra a ɔka no ɛkɔɔ samuel nkyɛn sɛ ɔbi ɔmo kɔbusa no wɔtumi aka no atumi aka ebi ɛkwan no mu asɛm nso akyerɛ wɔn mo samuel ɛkɔɔɛ sɔl ɛkɔɔɛ na ne bɛsɛ ebi a yɛtie ho asɛm samuel nwoma yɛdi kae ɛti nkɔn nhyɛmu 27 na osane kɔduru kɔɔtia no samuel ka kyerɛ no sɛ ka kyerɛ aberanteɛ no ɔmɛsene ɛni yɛ anim nkɔ na ɔsene kɔɔɛ na wodeɛ afei gyina ha na mma wɔnte nyankopɔn asɛm ɛm saa sei no
I'm not calling someone and someone no ebia condition ebia condition of panamu to be a panamu and frumono or can want some children or but but I'm not on board the car now when I'm going to store and then we America criminal to move or to answer someone idea of course someone in China someone man maybe down na kodano idea change no na be yan say oja no kwan na onyankopon so de kan Samuel akasa so obesoma abrante we be man ba ne nche na onye ne ho adwuma na am say Samuel ba ye no so ba ye no na oja no kwan no na Samuel ka kire so le say oma akoda na koda no ennanim omani ni kan onko dia no ho na one de onya no on kan nyankopon asam enche no in chapter 10 when I'm better than more kind I want to able to young upon some more catching and not be a mu. 10 and somewhere fine what to a view good na teaching. No opiana can say, and yes, a radiant service and that idea of Peniana. Uprimin ten Erukui, over to Merima Belu, Salisa, Raha, Dasso, Benyama, Shiaso, Rebecca will say, in Fruma, or one, were who Nabe, what a giant in Frumo, one darkening. Na mo so na ndadwene abesie se menya dan me bari ho na wofiri ho akọwanim wofiri ho akọwanim na woduru taba dupon no ho a emarima ba san wa akonyangopon nche beta ebehia wo ho obakoso emirechire wa miensa no bakoso pa no mu miensa no bakoso bobirisa kutokuo ema na obechia wo na wa ma wo pa no miensa na wade wo nsam ni wachi no woduru nyangopon kokwo no ho a awo die ability for bensi for enwo no na baba say wuduru ko no mu ha obehia adifo asafo a wo sanye pili so mia ho na bentane empintin ni men ni asanku di wanim na o hye nkom na wade ho besi wo so na wo ne wa hye nkom na wadane aye wodi pa wo fro na sansante na yi ba mum ema wo ayode wo nsa beso so ofa na wo nyankopon di wachi na dimanim esane ko gigel na he me nso mi sane ma ba wonche ma bobo ohyewa afodie ni asumbi afodie tena ho na nso ekran mi kuzi se me ba wonche ma ba kire de yo na odane ne ho firi so nche reko no onyankopon ma na koma wofro na sante ni nyina ba mu edano a hallelujah ibeto aso ediem sa se no Samuel nyankopon ka kire se onsa Saul ngo ensi ne hene ya se die oni akra no ko ye no a no hwie ngo edigu na pampem no kan se enya se na wadi asra wi ne se hali osra no sie osra asi jape na da ti bi obeyi na di a kire o mamu ni nyina ana ofura ase se o ma no santanie bi e fa na hinnie no ne e pa ono a no di ebetimi ya amana ho se onyankopon asra no na onyankopon na edini ebedi ni man so pani ti ase ntina me ga kai 9:27 no ga se jina ho na me ma Samuel wama so ensenchen yema ko ma konkwa edunso 17 signs were given to Saul but he failed wama ensenchen yema ko ma konkwa edunso nenso failed signs ni na ba mu nenso awie no awie ni yie na ensenchen ye bia no kokko babata ho bebire na yebekom na mahu ensenchen ye ode ma no na pe bi a me dia ba urade maye no ho na me dia address mo ni ma bi na pe mo so hu dia ebetomo ene edi akire yi mu na pe se esu bi wo ha ana se bi a America tuo bi wo ha ya bomode na pe yetumi atu ase urade din animu onyam o ma na san se na me ka se bi a 3 series o ka bo ma na ka kwa se bi a nso ano mi nsa ya kwa se ne bi a ya kata e ma se bi en kaleta mi nsa e bi ani mu asem eni se me se me no kwa fa sign no sanjani edi ka no na fe hunu mu asem e ka sa me ka letter ne yete ba ko no na fe agenka mu asem e wi ani ate ba ko nso ano na fe wi ani ate e dos mi nsa nso ano ti e no san ai wo se tu ho ubri mense ena erukoyi obato mari ma ba elu wo selesa raha da eso benyama ahie so obeka kire wo se emfurumu no a ko we wo no wahu wo na fe waja ejan emfurumu no ho dadene na mo so na ne dadene abesie se menya dan me ban ho me ba nto ansana ibekomo na me ba san yedi kan ehwe bibi kakra ansana ma to Samuel die so
ama sɛ yɛdi kan no nsankyerɛnneɛ wei Bible nsankyerɛnneɛ no yana eyi ne ho adi ɛwɔ ɛkwan ahodoɔ bɛyɛ sɛ ɛnwɔtwe ɛso anaasɛ deɛ ɛtete saa so ansa na mɛbi ɛkom Bible nsankyerɛnneɛ no sɛ yɛni kan ehuru ɛkwan a ɛfa so ɛdaa ne ho adi a bibi wa na ɛyɛ nsankyerɛnneɛ paaba na yɛ ehuru sɛ ɛyɛ nsankyerɛnneɛ ne mo yɛ etimi te aseɛ ne tumi ho deɛ a afei deɛ sɛ Bible no ka nsankyerɛnneɛ bi a ɛho asɛm a afei bɛte Bible nsankyerɛnneɛ deɛ bɛyɛ ase ɛyɛ na ɛkwan bɛ so yɛwɔ mmerɛ nsankyerɛnneɛ time a Onyankopɔn ɛbrɛ a Onyankopɔn de yɛ nsankyerɛnneɛ time sign ɛno wɔ hɔ ɛne yɛwɔ bea nsankyerɛnneɛ place sign ɛne yɛwɔ adeɛ nsankyerɛnneɛ ten sign yɛwɔ so kɔ no ɛne yɛwɔ person sign onipa a Onyankopɔn de ne yɛ nsankyerɛnneɛ ɛno nso wɔ hɔ ɛne yɛwɔ action sign yɛsɛ ɛkamɛka sɛ bi a ɛneyɛ nsankyerɛnneɛ nsankyerɛnneɛ ɛna afei yɛwɔ number sign number deɛ mote aseɛ nti no hallelujah number sign ɛne yɛwɔ many sign yɛsɛ adedodoɔ nsankyerɛnneɛ adedodoɔ a wɔde yɛ nsankyerɛnneɛ ma nipa ɛna afei yɛwɔ message sign nkra nsankyerɛnneɛ message abansɛ asɛm bi a yɛsɛ yɛbɛka kyerɛ the message ba na ɛyɛ nsankyerɛnneɛ mɔmɔ yɛhwɛ ne yie ɛne saa nneɛma ntumi mpanto yɛ akoma so na mmerɛ biara no a odiyifoɔ bi ma nsankyerɛnneɛ no ɛbɛhwe mu baako mu odiyifoɔ bi a ɔma nsankyerɛnneɛ biara no Awurade Yesu nsɛm a ɛka yɛ nyinaa no ɛbɛsi wei no mɔ so na ɛne yɛbɛsi yɛkɔ mu na mohunu nsankyerɛnneɛ a Samuel nso yɛde maa no okay afei mɔmɔ yɛntoa yɛ asɛm no so first no krataa first letter ne yɛate ano ɔkyerɛ sɛ ɔka kyerɛ Saul sɛ so wofiri me nkyɛn kɔ sɛ ɛsi ya no a wobɛduru Benjamin ahyeɛ so Salesa afei woduru hɔ a baabi a Rahel ne da so baabi a ɛsi Joseph maame no woduru hɔ pɛ a wobɛworo sɛ mmarima mmienu bi ɛɛba mmarima mmienu ba na wɔmɛka kyerɛ wo sɛ wo papa mfunumu no wɔhu wɔn mo na ɛsɛ wɔ papa wɔgyae mfunumu no ho adwendwene na afei ne dade nyinaa bɛtɔ mo so sɛ ɔhu di ayɛ mo na kɔn mo wɔgyina wɔn mu di ayɛ mo ɔbɛka kyerɛ mo mohunu sɛnkyɛnɛ yɛbɛkokurum yɛdi kaa wankasɛ mmaa number sign mo number sign wɔn wɔsɛ wɔbɛhu deɛ bɛn mmarima mmienu ɛyɛ one no sɛnkyɛnɛ di kaa no mmarima mmienu na afei two ɔsan ka kyerɛ no sɛ wobɛhyia wɔn wɔ Rahel da so baabi a ɛsie Rahel Joseph maame no woduru baabi a ne da no wɔ pɛpɛɛpɛ a ɛhɔ ɛna abɛhu no ɛno place sign no bea sɛnkyɛnne baako no bea sɛnkyɛnne no ɛna afei tere mmeranteɛ bɛka kyerɛ wo sɛ wo papa enwaa no wahu wɔn mfunumu no wahu wɔn mo na sɛsɛ deɛ ne dade nyinaa abɛtɔ wo so message sign nkra sɛnkyɛnneɛ ɛni sɛ yɛnya mmiɛnsa yɛsɛ krataa edi kaa no yɛanya deɛ bɛn mmiɛnsa ɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ o ɛda no ɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ message no yɛ sɛnkyerɛnneɛ ɛna afei mmeranteɛ no nipa mmienu nso yɛ sɛnkyerɛnneɛ number ɛno nti yɛwie ɛno deɛ a yɛkɔtuu no nso yɛmiɛnte lɛtɛ mmienu ɛdɛtɔ so mmienu nso ano ɔse wofiri hɔ kɔ w'anim a woduru pere hɔ taa badu pɔn no ho a mmarima a wɔkɔ Nyankopɔn ɛnkyɛ bɛtena a mɛhyia wo ɔbaako ɛso mmerɛkyerɛ mmiɛnsa ɔbaako so paano mu a paano mmiɛnsa na ɔbaako so ɛso bobesa kuruwa ma kotokuo ma ade nso no ɛno nso dɔɔso mɛkom deedi kan so ɔsa number sign no ana ɛsa ɛyɛ adwumasɛm ho number sign wobɛhunu mmarima sɛ mmienu anaasɛ mmiɛnsa ɔma ne sign ɛnyɛ mmaa ɛno da nkyɛn so a wɔn mo sosɔ nneɛma load adesoa sɛnkyerɛnneɛ no de ɔma ne sign na ɔsan kyerɛ ɔbɔ nneɛma bi a ɛso wɔn mo nyinaa kyerɛ Samuel sɛ baako ɛso mmerɛkyerɛ ma mmiɛnsa baako nso ɛso paano mu nkoa mmiɛnsa ɛna baako nso de yɛwɔ so nsa kotokuo ma wɔn mo kɔ bɛtɛl Nyankopɔn fie yɛ kɔbɔ afɔdeɛ sɛnkyerɛnneɛ no wɔn mo kɔ bɛtɛl nso yɛ sɛnkyerɛnneɛ ba ɛne yɛ gye sɛ obusa nsa ne wɔhunu ɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ deɛ ba de wɔn amusa a wɔntumi hunu sɛ wɔn kɔ deɛ bɛn bɛtɛl nti ɛno nso ɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ na ɔsan kan bi wɔn sɛ ɔsan kyerɛ ne baabi a ɔbɛhu wɔn mo ɔman ne san bi ɔman ɔsi dupɔn bi ho
Udu ba na so on num say po udu ha e ho ba de be ho na obo hu wo mo bia san nche na so sa e de be abesim hallelujah and was like that say one bet ya they will greet you and they will salute you any kan tia wo one bet ya and tia on the san nche na so ma wo mo ti so akwa na wala di me say one tia wo mo obehwe so mo de bet ya no so o me de be one bet ya no so en so ya de be en san nche ne no mo tia wo me ma pa no mienu em say twi ne pa no miensa but o ma pa no mu mienu ti wo mo nsam o me de ma waje hallelujah nango pona so mo akoma so mo papa no mienu nya de be e ma wo enti wo dia san nche ne be ebe jadi hallelujah ya nya san nche ne o say so mo kai de bia san nche ne aba en tia no so ya san nche ne pa no so a mo mienu de ma nya miensa no papa no nyina ma mienu eno so ya san nche ne ana ape nso no ọmọ ne so ọmọ no ọgbọ mu nyina ti ẹni so akyerẹ ọ ẹni so yẹ sẹnsẹnìyẹ ti so ọrẹkọ ne sẹ nti enwe sẹ yẹ ni nyina nso yẹ adeɛ bi a ebesie lẹtẹ tọso na nso no lẹtẹ tọso mmiɛnsa na fainfoɔ ɛnu akyi oduru nyankopɔn kokoɔ no ho a deɛ filisifoɔ bɛnsifoɔ ɛwɔ no na ɛbɛma sɛ oduru kuro no mu hɔ a wobɛhyia adiifoɔ asafo a wɔsane apiri sɔnsɔn ya hɔ ɔsene sɛ ɛba na sɛ hanso sɛ ɔde kuro sɛ nkyɛneɛ woduru kuro no mu paa kuro no mu pɛ wobɛhu no sɛ adiifoɔ asafo ɛnkɔ ɛdɔm bi ba wobɛhyia ɛdɔm bi a ɔmopiri sɔnsɔn ya ɛba ɔne ɔnim sɔnsɔn ya hɔ ɔnim saa bea no wɔhu sɛ ɛdɔm bi ba na nti ɔma na ɛdɔm no so ɔbɔ ɔdɔm di nkɔfuku a ɔmoyɛ ɔkyerɛ ɔmo nipa ko a ɔmoyɛ adiifoɔ asafo nkɔfra ɔmo sɛ asɔfoɔ ɔmo yɛ adiifoɔ asafo ɛna ɔmo ɛɛba na ɔmo ba no nso ɔtɛtɛ ne mo yɛ kutakuta ɔmo kuta mpinti ɛne mmɛntanom ne ade bebree ɔmo di nyankopɔn ayɛ di ɔmo anim ɛɛba ɔno nso ɛsɛnsɛnneɛma wakyerɛ ɔmo nneɛma bi a wɔabobɔ nneɛma bi a kutakuta ɔmo di ɛdɛbɛɛ akyerɛ no ɛno nso yɛ nsɛnsɛnneɛ ɛno akyi ɔkyerɛ sɛ wɔn wɔn sɛ wɔn hyɛ nkɔm ɔmo nyinaa yɛka nyankopɔn ade kɛseɛ ɔmo ka nneɛma bi yɛ ɛba na ɛba ne saa wɔn nso no awurade honhom bɛba wo so ama wo nso wayɛ dɛ bɛɛ wahyɛ nkɔm ɛnyɛ sɛnsɛnneɛ awurade honhom bɛba sɔɔlo so no nso ɛno nso kɔyɛ deɛ bɛɛ sɛnsɛnneɛ na afei wɔbɛhyɛ nkɔm na dɛ wɔka de gya atoɔ no sɛ na wɔdaneɛ yɛ nipa foforɔ and turn to be another man na akɔyɛ sɛnsɛnneɛ wobɛdane ayɛ nipa foforɔ koraa hallelujah afei mo wɔ sɛnsɛnneɛ ahodoɔ ɛna ɔka kyerɛ dɛ sɛ sɛnsɛnneɛ wɔ nyinaa maka kyerɛ wɔ nyinaa bɛ mu ha wonya duru hɔ a biribi a ɛbɛbɛ w'adwene mu biara na fa yɛ adwuma na nyankopɔn kaa ho sɛnsɛnneɛ wɔ nyinaa bɛma wo a adwene bi a ɛbɛ wo tiri mu biara fa yɛ adwuma nyankopɔn kaa ho nyame na de saa adwene ma wo yɛ biribi a ɛbɛto akoma so biara na ɛkyerɛ sɛ nyankopɔn yɛ de bɛka ho nsuro sɛ wonya ho w'anim nyinaa deɛ be not afraid ma nsuro koraa na ahene nyankopɔn de bɛyɛ ɛbɛma wo ɛne biribi a wonim deɛ bɛkyerɛ wo biara wɔ saa bɛne biara yɛ dɛ yɛ ɔka kyerɛ no nti sɛ n'ani ayɛ dɛ n'ani agye ɔka kyerɛ no sɛ ɔkee kɔtwɛn me giga na mɛba hɔ kɔtwɛn me ɛna nson wɔ hɔ na mɛba na mabɔ ɔhyɛ afɔdeɛ ɛne asomdua afɔdeɛ ama awurade na afei meba a mabɛkyerɛ wo deɛ ɛsɛ woyɔ meba a mabɛkyerɛ wo deɛ ɛsɛ woyɔ kɔn na kɔtwɛn me nanson na mɛba na mabɛkyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ so a woyɛ deɛ bɛyɛ woyɔ mumpa nkɔ yɛmfa nto yɛ akoma so mɛba mabɛkyerɛ wo deɛ ɛsɛ woyɛ deɛ mu nyinaa woyɔ ɔbɔdeɛ kyerɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ ɔma wɔ saa science nyina nyankopɔn asɛm a na ɛnyɛ Samuel na ɛkasa it wasn't Samuel it was God na ɛyɛ onyankopɔn na yi ne ho adie ɛna ɔbɛmɛ ma saa nsɛnkyerɛnne nyinaa because man can do that nipa ntumi nyɛ saa na ɛyɛ onyankopɔn ɛna ma ɛda ne ho adi kyerɛ Saul na nsɛnkyerɛnne nyankopɔn ɛna na ɔdɔm so maa Saul na ɛnyɛ abɔfra no dea ɛnyɛ abɔfra no ɔno ɔka Saul no ho deɛ ne ma ɛyɛ Saul no ara deɛ ɛyɛ Saul nsɛnkyerɛnne ɛdi abɔfra no n'ani bɛhunu deɛ ba de wɔn deɛ aseɛ akwadaa no de n'ani bɛhunu wɔne Saul kɔ ɛnɛ nso wɔnyɛ dɛ wɔn deɛ aseɛ de kɔ ɛnyɛ ne deɛ ɛnna de ka nsɛnkyerɛnneɛ ɛnyɛ wɔn ma wɔn nyɛ nia awurade ma yɛ wɔn nsɛnkyerɛnne no ɛnna bɛ wɔn nsɛnkyerɛnne bi kɔ so deɛ but ɛdinifoɔ a nyankopɔn asɛm etu wɔn mu no wɔn na bɛtɛ awurade ma yɛ deɛ bɛyɛ aseɛ wɔsɛ I will come there and show you what to do mɛba ma bɛkyerɛ wɔ deɛ wɔsɛ wɔyɛ be very careful so kɔtena wɔn ɛna nso twɛn me ti sɛ ɔla pɛ deɛ ti wɔn ka aban bɔ no nso a nsɛnkyerɛnneɛ ahodoɔ nyinaa bɛbɛn mu
Pia Sanchania Bemu, number Sanchania Bemu, just say, Adia Sanchania Bemu, Bia, and go policy on a pano, and your man at the pano. Now, you ever go by Bubiana, young son. The demand to them in what you actually move. If you are not able to be young Sabepi, and I didn't give a Pilipiana, if you are never in your class, if you be at the Bobra. But the young Sanchania Bay, I go out of Richard here. If you are pano, someone can, and you know, and channel, fancy, there was why your pano, if you are one year. What's it? How many hours? Hallelujah. Okay, so on Puana, or Mama Pano, and Sanchania. And so announced the song in the car, or going on, or in car by a bonus, or done as now, or done free somewhere and Jericho, or Yango Palman, Akamofro, or Yango Palman, Akamofro, or Yango Palman, Akamofro, Yango Palman and Tiasafro, because no one fears Amofro. No one fears Zambia, near man of science will be to work prophetic science. The only walk on to a corner, Nina, I want to find nothing anymore. This song, one of a prophet, a reflecting prophet. Hana never somewhere, Mono. If you saw about Solomon, Hana never young woman about somewhere, Mona, someone so demanded saw, and the soul of the saw there when the neighborhood. At times, prophets who are the neighborhood. If we also are the Asana Etia, and don't say become at times, and I become prophets who are, I say, Santa Neighbor, you will say, Mobile upon any apostle, you will hear it. You will hear it by a better. Sanam will say, and talk and see it. Ecomoc and Tokani, Ecomoc Liberia, yet we hear it. When someone say, and then the idea anyone that see a who, my name and the Basabia, a them, and also and go see never why the brain, this and anymore, they are. Yabate, Yabate, if you also hear any better by if you want to open I cut it out, one will sound when I'm upon a crack. One was uncle of one can't do some of fine, or my casino, if you are no more than. No, but I'm some of fine, so they are bay out. Ubama said, I'm a part of the idea, Ben O'Connell, Ubusa, my casino, say a copper. Now, the actual young part of the idea, and your message sign. This is a simple one, I say, across one, I don't body man or the answer, and yet, when you, more and some animal can hear, now, when the Bama was a Bible and sentence, yes, here. Amen. See, I know I am and some of Jesus Christ. God bless you. And in the other first sign, second sign, the third sign. And when you announce here, when you want to set a sign on the car and about fan on our account, so I want you. Tis and anyone and why would you have not to go on soon? Not I never go on and said, somewhere on car Bible, no, so a coin. When you know, now I don't want so do come on so no prayer or some come. I wouldn't know one back, but I couldn't come back, some about one hope I know you know nothing. No, something in your again one to go on the back with a hope I didn't one pack on car Bible, I said, and one pack. To go over the gas and not kiss the benzene, I don't know, okay, deep one. Question with us now, also. Someone can say, you would tend to be another person. Who better near the rock? We have our friend, one more new one, one more friend. Oma Sasa Nam, Abamu was it. Hong Kong, whatever also. Now, I say, over come. Now, the name of our bro, or the name of our people will see you. Omo no better by Omehuru. No can say, Nadia na son, Deba na Yenui. Then I saw Yenui. Ubisuma, maybe a chile warm. Amen. Yes, so saying something in your album, why even you. Now in car Bible, every Bible was a sort of Elia. Can Samuel, second Samuel, first Samuel 13, 8 war. Only as some 12 war. And what 10 also, any bra, Samuel said, and also Samuel, Makigal, no man, if we know everything. And also, I can't say, Monfa was your body and yours from your body and bra, no, but was your body, you know. Now, we was your body and pet, and Samuel a buy, and I saw a free, a dico, a Cusiana said, or Cochiano. And Samuel can say, at the end of what you so that's all I say. Me who said, or man, I think. Now, also, one man, better I will say, you know, now, Philip, one, no, because, and I may say, I feel, Miss Anema, Philip, Miss Anema, up, and also, Minyamini, Empire,
and na me share me ho me Paul or so for the no na someone catch and say so say what team kwasi asem wonni wani awurade wunya ngopon emra nsam a wo share wo no so na anka afi na awurade be ma wahenie atimo isda so da na po wahenie enyina na awurade be hwe na koma so be ma fa na awurade asi ni man so hene efise wani di awurade share wo no so amen santene onya santene ma konkwan se e don so bad way le be ofeliye science nyina de ma no nyina no anya de be amwano oh hallelujah ayana wata mba na mo kan you maka so na tama ka tiro se meba baba for de na mawurade twetwe aye nya odwuma woni wo ka so ko tweme nya o twa ko ma tweme na meba twene Samuel sa wa twene wa ma na Samuel so na obasa onka ma bo na Samuel person ko kwa hini wo prokura na akoye okesi bia na de ni de ka sie pa beba nti adom wa no mo ebe ko no enya sam ketua mpanimfo nyina na so la kodi nkwasi asem okwa asema me hwe me nkofo no omo me no mo nyina no omo me ne jare firi me nchai na afi ma twen wa won so ma ka so wadi nkwasi asem pa na ni nkwasi na ifrase wadi nkwasi asem pa nkwasi asem ayimbumo wa e betena se yadire ebi ni die na ifrase nkwasi asem ofe ni nkwasi asem ifrase bia nkwasi asem na ni bewie amen ase yo za so di nkwasi asem sama ka jen so wadi nkwasi asem pa haji ya maka so twen me na ba ba chere wadi wasa wo yo woni mi de wasa wo yo me ba na mama hu ade pote wasa wo yo ensan sene a me ka chere wo nyina ene wadi ansam wa ahen da won say me ba o so afọ de ne aso bi afọ na wudi nka asam sa ani ana me reyie ensan sene edon so no ohun ye otete ye na nso ye de be ofeli won ne nsan no won ani ya na efu pa ye be huru yabati atum ebe ya na okure but na akira sam de na enyo no amen oh okay am say ade ba ku bi wa e ba say bi ego so a eni sa me won say so ye wantimi ofeli ohun onya na san tani na nso ye de be ofeli ye de eni so ye wo ye na po enyo kan koma na pe odi nkwasi asam so na hwe e be di nkwasi asam nya ngopa asam ebi ni mo di nkwasi ababa so na edi eche ebi ni nkwasi afo ahenie no ebe na ahenie no nkwasi afo bi di nkwasi asam ahenie no na ahenie no so ebi ayi ho madwema mi na aye Onyankopɔn asɛm a ɛm sɛ Awurade Onyankopɔn ɛde ɛna na do so esiesie ye adeba ɛm sɛ sɛ de ɛm sɛ de kan hunu sɛ apɛsi yɛfa Onyankopɔn nkɔm hyɛ no a ne kenka Yesu nsɛm no a na pɛ na ebe hu saa sɛ de ɛyɛ bia ho asɛm na ɔka yɛ asɛ nso de ɛyɛ de bi ho asɛm na ɔka yɛ asɛ de ɛyɛ bɛn ho asɛm na ɔka yɛ asɛ nso de ebi ne yɛn ho asɛm asɛ nso de ebi ɛyɛ number mi ho asɛm na ɔka na bɛ sɛ de memma mo som examples mi na ma fɛ mo nka Bible no bia mo de ate Bible no nkɔm sɛ de bɛ ase ni afa yɛ ntu nyama nyinaa anya de bɛ amom o kan ka according to na me nka ni me pan enye sa na mo na won se se nkosi ni mo bɛ sɛ mo nya ho nim de ne ho safoa na fa yɛtimi aboa mo nka ma to de ne fo sesu a wale se nkomo se asa so so bɛba mmea ɛbɛba de diverse places wan ka se bɛba bia enti asa mmea nkɔma yɛ de bɛ atoɔ asa so so bɛba de nanso wan ka sa so so bɛba wiase nyinaa onam o se bɛba de bɛ mmea ɛne de keka ho asa so so ne wiase nyinaa na ezisi we don't expect it amen wokɔ ma bi de sɛ Japan ya wɔn wo sika pa sika ani ahodiye papa ahodiye nanso asa so so pa ni mebe hom bebere pa ebi exist miamia yeso say wa sha miamia won koma to ndi won ka Bible na fo ba bia Nyankopɔn kan ne besie ene bia fa de se bia sika na ebesi domi ebesi ya ebesi no wo se ebaba de ebe miamia amen mia ntaka ya ko miamia won komo a ebebere na be wo se mu no se temenka na se mu hu no de na pe on ka Luke 21 won so a ba de so se nkomo se mu no se domo ka Jerusalem wa shia place when you see Jerusalem compared with an army se mu no se domo ka Jerusalem wa shia na Nazareth dabi ne mo wa trapia place particular place dia mo se army fo be ka wa shia mo enkofo bi amen samoti asia de afeni afeni enya enti asia afeni so me ka se ye wo ebi ade ani huru
When you see, what more than one, whether you shall see it, more than one, never but Muhunua, the other one saw one was upon some military. He saw it. People are only by the bay. And you know who's your and I was here the answer at the bay. And if you any kind of Muna, I want to do it when the cafe can once, my dear boy. The paper about the monster, and a simple Samus of the Radova. Moon simple, one pan. If we are simple, then it's here. Unya ya treacherous animal na hu Bible sentence na fu ye sare say ye die wa de man na dia kire we sia no mo nsa ampa aye onya ngo pon de yini wadi kire Samuel na Samuel and someone can sentence be e be feri amen o so ni asa ati be kam na ngo pa sa de ya de be en chamu ja ndi ye hu ye sentence ne e bia na aniye be kwaso according to 2 Timothy no what say aniye be kwaso 2 Timothy 3 ho no chapter 3 verse 1 come here no obobo eniye nipa be yese ene eyeniya sam eniye nipa bra bo ba saye nipa bra bo yese ya be ebe saye eniye won samwa eni ti anonso ade a ebia yebekomo ebia number so number so number yebekomo number san so ho according to Revelation 13 onipa ba so do wi ase say okura number bi number sign any number sign one dia say eh you be fail you your number sign ho and the guy say yes awo time sign ho say mo so ti ase mere what just say ni pa le banya tumi nkoa bosome nkoa nsia enfie miensa bosome nsia lo banya tumi bi dia aye adwuma bi pa o wi asu mu aye blessing nkyeranie aye time sign and you be ko so me me say me dey mu na mo ti mu hunu na be ye ko so a number sign so no we time sign number sign so die nie ye wa bon so mi wo wa nyango pon so mama be wi ase number sa number na ende pa ewade be yini nwadi number sign and the minimum komu no ma se mama ti no na ase e wo on ka Revelation 11 wa se di po mi no be so na di po mi an so na di po na two prophets o ma sorry na ni na any number sign time sign place sign no na pe ewuru about say by who sua Bible not know atemna atuye ni o hallelujah someone the money dey won pass Jesus Christ Bible na me kwata mo nzam ye fe okay eda nyango pawase and then say someone number sign ko am nka Revelation 13:6 mo number sign am ne dey ka no and ye wa even prayer the part of the point Christ to for Quran when they come their message on be preaching na Luke 21 say won come out message sign one sentence here as someone back said there someone catch and say o mu hia o meka kire wo say u apa mfuru mo ru ye hu o mo o hu na they said there mo da dina na papa e dina say me me de be na ye de be na me me enu na won papa tiri mu that is a message sign and if what no point first guys so so ba nso a ya so won come to asem o meka ye kan wa so ma kire wo a nkada de ma bon hallelujah ye kan wa sama to ngoni be be brenke be tie mutie masa tie ni ye ba mo ko pie masa apeka set asa ye de ben atie bio because a false prophet on message bio be preach e da board pa ye pa me be me ye kan wa sama te mo se se makura oh ye sa mo en bio me Kristo. God bless you. And in the answer am say ya le tinu na ase so they know one another here and no say anya menasa nchenie na no say na say emere and this na bani and them say me masa me twem wan ni so so okwa apam na da mo nso a na sa mo kan kai second event say be second Kings and also me dey part to be atre mo second Kings 7 e ka ka kre bi na bi and Elisha can say 2 Kings 7:1 and Elisha can say muntie ewade asem say ewade sie nie o tina say ayuo sam suku ade susuo ade bia ko bedi dwetapna na atokwa susuo ade mi ne bedi dwetapna Samaria kurapa no o say wo tina say bra tomorrow at this time ade be no nyansa bo baye obehwe the time ya so nyansa bo du a o me de no obehwe the time ye wa calendar sign I do say a proper business watching at this time. That also a better than you know. It doesn't say no. I give it in a better we are baby and who didn't be person, but I want to know. And you are now, so they say,
mo de come aba mu Nyankopɔn ba ya de kasi akobi kwase ebe di akyinye pekuru pa sense ma wo kan se wo kyena na wo gase bia mboso mi erukura asene wo kyena nko a kuri Samaria kuri a etema mpo kuri aduane babu kuro ma se aduane nyina sakure mo se wo kyena ai na wo gase mboso mi erumpe mboso mi enu na wo kwa Nyankopɔn kwa biem epo ebie wo so mpa kwa de kan ebesi time sign yeso nyansafo mo de no bebe ni watch na obi so sa de be the calendar sign no a triple where who was sent any so be de be obey that one system all at this time be na 12 don't expect it to be happen at 1 o'clock we are some when you pass my head about 12 for you pass my hunu only tomorrow at this time my hotel no pop the cancer na be to almost at the be pass abra no na asan be the same time sir I say okana omubi sabi o sa ade e de bi won kom ye po ku won dina bo obeka sanse mo di ade na me etirimu e de ne ye ja hukum ha ye o hinas man sa wo la sa no ma ye ho atere ye pa mo ba kwa na na mi nkono tingo ko ne ba na mo na ni mo ka sa wo china sabiri ya sabiri mo he mo time ti onyansa fo ho no obehun de obeye ai na am sa Samuel kura de ken kai kura sa mo to mo asen kai ya the same thing I don't see a time sign wa and then the clear can Samuel 9 verse 15 and so now Samuel not a day Samuel as to that Quran and Simon so remember say what another say 16 Mesoma obey the Benjamin so about one chai na sare wusi na me man is there so penny me onye me man free place for nsem na ma me man e place wo nso do me nchai time sign and then na Samuel abẹ mo nyina abẹ dia abẹ time no I had a calendar china kwa ile china la be china do an answer that be no I no mark here to what no say but I must know you be to Benjamin as so take note on free that as so one free Benjamin on free ban Solomon as so we be Philippi Benjamin as so na mo point you when I do ya o ma muta o pese o hey before I say we dey mo point me ba no na ni ma ni no aka wa so ni no sisi na so akata ndi o ma no bo bi ni no so say ran nan ka ba anan ka ma Samuel so se se nkomo inu na Samuel se se nkomo inu na to ho na ka ni na sisi na so aka to di samna ni na ba yisi e ba wi no samna ne wa bo nam kwa mu anu wo ba bo fo no nam kwa mu wo ba na o be bie fo atire wa ne nko fo so mo hwe ne ma hwe mo ne wona e ba no wona e ba no na ne ma ni na o be bie so na e ba sa the mystery of God to be finished amen ne wa wi nya mo pa dia be him does someone I'm going to be a becker and once when the guy and you're very careful to also what to watch your time. Sunday I'm going to Abraham so he said I'm so afraid any person at here my good you're the right Beyonce and I'm say yes I'm afraid here I'm say Kokobosan and young Kokobosan and Yan Kasa make one some of and Gada boy Kokobosan ni unga luka no luka so kan wansam mun we nyina na mama motire so yaso mama motire na mo yasuro wakayo yesu kan wase mun we nyina dia dia wase mo bo hunu no when you will see mo de mo ani hunu mo de mo ani hunu say dia o keka nyina ba mo asa na monyo mo mi o ma ya dia ne ya njire mo anse mun hunu dia wase mo yo no mo be hunu dia ya wadi waso batie eno yadi eni ebe hunu Paul said never cry for peace and safety. Umatisa ya kasa sumjueni ahoto you hear it and you now all prepare. Luke 21. Luke 21 verse 28 na no mai refer si aba mon hwe soro na mama otire so ebesa mo tie na ben amen. And also a sign of a baby field. But also, I didn't want you. Sabran one and then maybe as well say 9 years on some go from one intimate vessel. Tis go from Pani in Kesoro. And he bears him by hallelujah. Kokobani the door, so even Luke 17, 32, 31 on the same thing. A door, so 34 years, I can see a couple of past among Swa. A door, so be never saw where they will be. And you know, the person is me I come on here I mu yie mawurade so de ba ya awurade sanchene de bit ma ha ni yie na ade ma ko bi o mo na sanchene bi o ha e pansam
your media sound. Also, what's not the bra, also here, I didn't say the best. Also, and not 3 and you. You go also, okay, and a chance I had a bay, Abba. We mention on Sonson, Santini who had Bantam, it was where the bay, a check, Pan Sanaba, it was what, not a Santania so pie, many partners for pa, it was on the Bianusa, meanwhile, also a basic. It was one the pa, Simon, the more and the papa, was the more the other thing. Yana ya papa na ba na die oja asase nyina ewura wo se yesi onya ma instruction a wo wa no ye ewura ma ya instruction ya wa no oka ne de ne yatie odibo na asase an goma se wo china ze bread ye ne be busa mari akuimu ani di asem enye we ya we sem ni di asem asem wo ya ti ani ya ni adi bebre na se mu so demo ta Jerusalem wo hia sa ne bona ne bo bena de ba ben ye be sekuro no ya sampa and that's simple. You are saying, "Why you say uncle moi? You are not saying. People also say uncle moi na kwani any dear pay you or someone was said. Kata so omuwa. Omama pa no mi no tinadi. Ebi ana nyan se bi ko be pie wo ye bremu. Ebi ana be ombe en ye be so ro wi ase. Se san no ye hu ya santane a ebi ana nya se ebi atiro. Ebi ana bia bi. Ni be ngo fo bi do me ne be tia bia bi ni ama bia bi santane ya. Yama message be santane yama edo me santane yama number be santane mo me hu no mo ewi ase fo nyina se de frank ase bi bosu a mo hwo se ya se do bantu a mo nti o do bantu sa e bomu a because do bantu enkasa ko me ne very careful na e wo ansam woni party a ele de wa de say bibu ha e wo de ani e de be ehuru ene wa de aso so ye de be etie ti afa aba sa fe eni mo be siesia e bia enkom se kokobasem ni siesia sciences no a afa de mo ni ba ya so de ni ba ti be bere kwa unyango pon kwa anya de wa amen onka apama ba bere so kwa unyango pon mema nsa nche ne be bere mesanyina ka se ba mi nsa bia ebe mi nsa bi edosu di ba we mesanyina ka se unyango pon ni ma ya wona ni pa so na kai munko ebe nsa rainbow open se kura nyango ntonza nzeni no uko akenka Bible no Genesis 8:13-17 won se mu nsa nyango ntonza beta so pa nsuo mu na mu nsuo mi fan nsuo ye mere me se wi ase anya nzeni ye wo mu wuro pa no makoma to mo yem nyango pa fan nsuo ye me se wi ase eno so wodi aya nzeni ye sa na ani na nyango pa kura be wi ase ba se wi ase ababa wa bi oni be ma bi anhie mu de bi nsi te wo wi ase de bi won nsi da wotimi nyinsa ye ahoe na onyango pa na wotim nyango pa wo no nyango pa be se ye fo mi ye timi ye de wo na ye sansan nie bia nyango pa de ma nipa me avia 7 no 14 mo kan am de be mo be huru 14:7 ana 7:14 okay 7:14 mo kan say e brain say bi e ma ye genkai ana pe John kura no ye sansan ye ma de be o ma no John nyango pa de John no akura eti na wo sansan ye de be e ma o ma na nyan pa de min kan ho ansam ene ndo fo be se yamra akatia monwe na mo anye de mo anye na mo ambeto mo nse okwa na bia woni ya sofuo be na katia ndo fo be de kan sa ye be na katia monwe na mo anye ro mo ho mo santani o mo ho bre santani o mo ho bia santani e mo woni pa santani e tutas na o na wasa ni pa de be santani e John the Bible no wasa ni pa santani e santani e the member one of papa the member one so na wasa obaba ya de bone ade bone bi ni oba ba ye ti ma na se ni pa santani e oni pa bi na mo pon de ma santani e o ni je wasa santani e ma ni pa ni na wo nya ngo pon de be asemu ya wo ya santani a ya ba yira pa ta mo rade ta mo kai ta mo Yesu Kristo Judas e be so yi ni ma no na Yesu ka je se mu ba ko be yi mi ama no na yo mu na awre ho ne wa de mi ana Peter ni ya wa de se mi to we ayi we ya na sa na mu na te wa de na se na John de no o twe wa de kukum na Peter nso ni nyanza ya do so no bo ne ni tine na busa mu no bo ne ni wa de ehunu ohunu hallelujah we mu no ha no busa nso e wa de e hwan ya Yesu ka je na se eni pa me de pa no sni bo ma no e wono a eni pa no sni eni no okura de ben sanjania so a re sanjania ye bo woni pa obaye wa de amana na won wuru ayensa ya twe wa de ku mo na o me sanjania o mu na se na se de na so twe de ku ma na de be sanjania hallelujah
and the other side it will be our CA. You will be our CA. And it's a Judas, I will for Kariako. Maybe a Bible fool. I ain't not the pound who's named Mamma. I'm saying, tell you, young boy, young boy, someone who really move. Hallelujah. Young men are the pound who's near Mamadi. Men are the pound who's near Mamadi. Hey, as your boy who is a government is warm. Say, Judas, tell you, Madabano, young Pomano, young Pomano, Munya, young Pomba, young Pomba. No one is sip on any time, so, oh, God be merciful to us. Hallelujah. Judas Bonnet, every Bonnet won't be anymore. I don't know. Yeah, we are saying, yeah, Bayra. Now, the immediate best minimum this year, and I say, no, I could have better snow. Someone is really a buy in you know. Now, I'm one I come on, you know. No one to me was as soon as I can. What's the matter, Blue? I put on smile on Wama. I want to go on the Wama. But I was asking a view. Or buy an answer, or also say buy. No Southman and now from Southman, I could be without Mano, or come by any piano, and nobody who sends on there. And then tell you, Amen. Miss, and then send you a fellow at the Mayan honor. Where would I pay you? Where would you a fellow at the Mayan on one pay you? Not so much in your gun, so you be our pet. Not so much near the open beer with saw. Hey, never but tell the other you. Never but tell the other you. Sent anyway, but Maudi, I'm a man once more at it. Moon, you might have can we are, baby, a chiba. For my own sorry. Yammer like I see ya. Monre and Moandra, your Piasan and Yo. A radio summer and a yellow crack. And then Samuel and a ma a conventional mouse sauce and send ye. But a young pong and a man and send ye. Oh, Banco, who be near to the overseer, Mamma say, oh, in somewhere and find a perfect, is it? Only playing by your pa and do about one of them, or kind of some Messiana, and somebody under the power. You know, I say, oh, I want not deal with Nanya, some errand when the three was no, they go quite almost on Messiano, a man is near beside, sending on the map to be saying what me and so, you know, a bamboo. Or do just a very serious of my man on swap. I want to be here and maybe on the veteran says so, but when they content and all upon the news, but they say, who not so, I have someone, some idea, Bema. Pedia, only someone in a car for pa, name upon a pop, and upon a 3 months, somewhat dear. We are you, name 3 months, someone near somewhere, it wasn't somewhere. It was the manifestation of God. Na eya onyankopon na eyi ne ho de ebe adie abada mayen sanchane fa ne man ho ne mayen ho de asa mojo all somewhere kata so three mama be tire de asa woyo mama be tire de asa woyo en se ho afi na opo no ani monyam o feli ye o ho sanchane ma ko se mu na dan so ye de ebe o feli ye thousands of signs am be huru thousands of signs in Santania, about him, number who never saw. And your mother can say, I'm going to dim my power and point. Yes, I'm the two. Some of that what dim Quasias, so we what dim Quasias and power, clothes, I know, yes, sir. What dim Quasias and say the other. No, my son, so go prepare your path. Occasion can see a power. Occasion can see a power. Somewhere, a Baba Boss, for the near to the upper the implement for he no program. No matter what the potty power so here. Was said why the business. I don't quite see somebody was no quite so here. Now, point to him everyone, someone who could know what you. Someone so look like he know what but if you're inside the most of them, he know what and we're really here. More also. Anyway, the Mayan Sanchana, more than when you are quite out of control. Not Sanchana Yenedia. Some of the soul and say, hey, Sanchana, we never more. The on Sabbath will be either bay. Yes, young boy, do a slow be yes, science, Mamma, never knows the dear young couple, never see a movie or the bay. Yeah, every young boy, the bay. Oh, dear, and slow. Hallelujah. And now I say the bay, slow and slow. There's almost young boy do it. Uber was most young upon the bay, if you were sick. Okay, Mamma to the mom running and there was a back of funny and I didn't hear. So, I told me, I was just not quiet.